Abusuafo ye mamu nyina akwaba ediba oti TV munim se oti TV de se ba mo nkyɛn se dia na kyese ye nsɛm atwagu ɛwɔ my Ghana ne wiase afa na ba bia ɛne de ɛbɛso mo munim se ya hyɛ mo bɔ se de ɛbɛkɔso bia no ye de ɛbɛbrɛ ma no nti ɛna neso ye de di twam kra ɛba abɛso mo mema remfi se on subscribe to your channel na be subscribe ade kokko na ebo ase onumi aso kon emayen na afi like video no na share ma onua so enhu bi no hu niam ekoso ewo wiase mo subscribe so a e video bi e de beto bia no onsa ebeka bi no atimi ahye na wo so hu niam ahodo ekoso ewo my Ghana imu eni wiase afa na ba bia so wa adwenkyere bi so a fato ye comment box nim ye ne ebeto ato adwene ne ne anya nkita hodie na we de yensem rekra no ye de mo ekọ oti region se de edin ene honam ese no oti TV na chese yen aye die mu a oti region ewo my Ghana imu na yade a anwanwasem a asi ewo ho ene se District Director of Health and Public Health Nurse mo ewo biakoye mansninim atimi abo mo homodin ajiwo baby enkwa wa abra na wo aka no ewo ekwan ho a ne nyina mu no na de ensem no etie nyina ne se ma Merita Rapa awo no ene ye District Director of Health ena fe Public Health Nurse ba kwa ne din edi Rose Ayivo omomienu ene na no mo enam kwan ho a omo efri dambai edi ekọ nkwanta na numu ena kwan so no omo ehun se ababa bi ete moto so a awo aka no achesa baba wa no nani aye no ntotontoto a ne sa na ohwe okada driver ya no ena etwi moto yi no open ntem de ababa wa ye kwakopiem ewa yaresabia se de be ya doctor for ebetimi ahwe obai amwatimi awo afa ne ho afa ne ba wa abrabani bia ento no na mamefo emieni mekire mame Rita Rapa eni Rose Ayivo monso eya nurse fo a omodi omujuma ewo oti region honoma ehun je no ejomo ahomete wa abromu ejina ye ehwe ise omo betimi aboa maami amwatimi awo afa ne ho afa ne ba na ohwehwemu ye pa da na chese maami Rita Rapa eyade a waye adwuma no ache na chese owo experience ye pa yetaka profu bi say experience is the best teacher na chese maami obon homodin ewo n'adwuma nim emu ohwe emfinhia bebro edunum a waye adwuma ewo apomden aso ye ahodo nim a na bibia di adanse ye pefese maami no wonim de afei wonim adwuma oye enti oboaye ema maami a wo aka ne omutimi gina wo ewo kwan ho a maami awo afa ne ho afa ne ba na wo hwem ye pa dia se de de no esi ekoye no na chese amanfo ewo empatem ho edentoma se de ohwemfonyi na etwagu na esitie na omo edentoma ena etwintwa maami hu a na ne eja na esifo yi ekoto maami hu ena ne echim ena omo hwe saa na ne omutimi ebo omo homoden ema maami a wo aka ne ya na otimoto so afei ene de no ekọ ayarsabia na chese kwan ne kra sa anyanti kunkru unim de besi ewo kwan so na so doctor fo mieni ebo mo homoden ehwe maami wo kwan ne ho wa bra se de mfonyini no ekire no maami fo ide ntoma ekata omo ho ehwe maami etimi eja wo fefefefefe asisi a oti TV ne mo etwetwe nkomo yi akra no ne ho je maami ne so eho je a ebroje a wo pepepe no mo de omo ekopie mu ewo ayaresabia ne ye de adisrede ekwa ma man Ghana fo nyina se aban enhwe na de maami Rita Rapa ene na jumani Rose Ayivo eye no omo embo mamba so efiso maja de papa na afesu yesanso esre anesifo ne adokitafo ahodo se koba se monam kwan ho na mokohu se bibi asi na mobetimi amboa ema mo empopumuti momboa se de be ya mobetimi ebeji amanfo enkwa efise eye wadwuma na afesu wosa wosom man Ghana na wosom no esompa de obeye bia so no
onyame ebehye wonam mu oti tv ye boma me reta rapa abaso ye pa ewo adwumaden a woni na adwumayini no aye ahwe agima mi enkwa a maame niwura emfi yen eda na chese maame no abon homodin ye pa oti tv aha ene edimu ebesi memory fi son subscribe ya obe subscribe to channel no na face so like video ni na share ma yonko enhwe bi na monhu se de ekoso ewu wiase afa na nyina kire wadwen ewo comment box